Ghana man ene mwakwa ya abu adumechi ya mu. Mse nyami adum ti yenyina ye ho ye. Medical achi ya otumfo se tu otosum yenu Asante man wura. Dudu obribie. Ono no kase empunu a epunu. Ono ote esikedwa so. Ono ote krawri ne brawre ngoma so. Eye enra kwasia dei. Ana ya kwaside a etosum yensa e wa afimu. Na esa ye obetna abanwa so since me de bia makam si abanwa no eye ba akope yeni mienu abanwa ya adwa be ma nko a ne tena so be ma no ni wo mpa oba ntimi represent no be ma ne sa etena so ana oba ma ne sa represent ye emne sante hina konwa nko a obetna abanwa so mfie pore aduono nson 27 years and what dia sum Asante man dia sum Ghana man ama ebia so nipa bebre so yenum nyina ye ka ho bi so ho ne inshira ehira na inshira wona ewo ebia a particular region there be Ghana man nyina make educational fund teachers motivational fund nioma hudo bebre nana eye teachers award me kan sa ene di odima lawyer for judge for mpanimfu ahudo bebre na mpo se oman ye kwa ahokyere mu a free ye ba Fourth Republic oba anche ena omampani dada Rollins amamu okọ na wiye enso no mpo no onyane ho moa kakra afa omampani kofo ekọ ne ho moa omampani Mills ekọ ne ho moa tize okọ bia okọ ahokyere mu a otumfuo se etu na ofre no omampani Mahama enso so de edi kan saa na yeye omampani Nana Kufuado enso saa no omampani Mahama brain sukra no nansenye emse oba na scholarship Ghana ye de ka bebiri ntina densi ye betimi kura amaye mabunu no akọ akwantum akọ akusua de na wo mko de koto nanim se nana yesro ko kama yen na nana nso akọ ama yese bo wone me a wo ye hwe ye enye ye mpo a yabusuafuo bi anya chefa ewom na saa wo hene we wo benya ana yesoro ya na mabunu bi asabi wo mu anim nyansa bi eto ano mo keka nsem hunu afe mabechia otumfo se etu autosum yenu onu ani nua osi ade yakunfia me otoso nan tachima ma wura ono ne bono hino bono champem de edua kwa ono ano no obie ni ho bono hene no ba akope se bia ye bechebu bidia ye mfanse ye de aba ase hene na beka ho fisa aba ase hene ni nua enso so epanine na tachima hene bono ni nyina akonwa na ye bono hene ni nyina eno ana esi tachiman enti bono hene ba akope tachiman ma wura obiye ni ba bia de aka bia ye wo ahemfu bi wo bono area na enso bono hene de ba akope enne ensembe na ye ba bedi ho nkomo tie de di kan onua bia so ye political de ndian yo sense tribal no wo keka oni ni nua ba ni nua de wagimi e chen no onua de wonyimi sa ba onua ba ko de wagimi onua e fe ne free mind a minim so ndo ye NDC ni okasama NDC na nsenya na je se emse na wo hwe bibia ne nsan kan ntina se wadwa e kaseti NDC kakra ono de onyimi ono de ya wo kana emom onua ba ko nkoto no wonde enkwasi asem nko a wonka asem papa na edi asem no wokan obusa se enti otumfo Sampa nsensem na edi no obenya afrim enti nani wo hosa sanso na papa bi nso so a ono nso so emse oye pani wo bono area ha enso so busas wonde wankase obusa o se ahemfo na wo bono enclave na wo aso a wo ho komanhia no eye wo an wo de wo man ne kwahye osumfo nsa otumfo nya hwe ma menkyere ni nyina mu wa ha
free mind asem na o kan ye no mebusa ne say nana Dormaahene die ne wo hwehwe e wo boma die ne wo ho a inte so okoboma so obeka say otumfo e free Asante region aba Bono region na die ne wo bepe wo Sampa no obusa nana Dormaahene so die ne wo kope wo Ahafo region say woni Ahafo region or Bono region nti die ne wo kope e wo Ahafo region anti ya no okoboma nana Dormaahene atimi ka say boma de obi antimi mfa ne na asem bia nkoho die ne wo kope wo ho eno na e kire wo say political regions no and as for administrative purpose it has nothing to do with chieftaincy. It has nothing to do with chieftaincy. Eno na nipa we brentiasia ya no madwene ye omo say friends say we political regions no ejina ne faako enti eni kwan say ohene bi wo baabi okoba bi eno na ama ne ebinim gu apa east ya sebio ya no mso di nsem hunu obia nim se baabi ti se bolga sei eye na yiriba talensi sa area ho no na yiri mane na de hye na egu ho enso ya na ebinim keka nsem hunu the same way no obi onima bakosem ni mamamre bi enim se Sampa Asante mine. Wahu na asem no bana se ankwa amawo a na we kan ye wode. Ma menkyere mo Sampa nsem no. Akane no monka ho se ni eni bibi e fe no Bono Ahafo region na eni ho. Eni ya benya Bono region ya nya Bono East region. Yes, there was a state or a kingdom called Bono Kingdom. Sa state ya na kingdom e fe no Bono Kingdom no. Na ne headquarters na ewo Bono man so friends Bono East region na ayokofo ene build sa kingdom na kingdom ni yo dia sa ayokofo no one na wodi ade wo tachiman sa bre no ti na Bono kingdom no wo ho a fa sa bia ho ni nkuro bi ka ho a ene won so aman ni bi e wo Bono region na enumu ana sa ayokofo na no odi ade wonnua ansoso na sa di santehene wonyina afrifie baakum ana menteme ho ase bi baaye enam wo ma ntamunti ebi se de no oye Bono hene no na ne ba ene nkyera ahene ena de woye santehene ansoso ne ba ene nkransa hene enti mabuno ne ntam na menteme ho ase bi baaye ye nyina ye nimsem de baaye a nkyera ahene no kɔ ball nua nkransa hene no obibu ball nani so eye ne ya ho ya okofa nsem bebre a ye de okon ba ya Asante ebebu fa Bono man eso de Bono man no ka Asante no ho so ho sa na tie sabre no enu achi ansana Asante ene jaman ekokon ye kan jaman a wona wo free asumenya eja wo man ho ekwachichire oman efe na kwamu na woja wo man ho wa akwamu emu feze nkonwasem ho asumenya de ne sa na ye nkonwasem a ene bi free ho kokwachichira akwamu ena akwamu nso nkonwasem ebi free no mse ye de ye doye man ena endiye nko ebizu be kan se do mma ena wonamu na hwi wo betena asentreso no ena wona kwa aman di akon edi kwa aman so ansa na Asante eba Asante nso ne sentreso fo na eye domaafo no edi akon ena domaaye defeated ena wonamu na okodru wamfie no se wamfie fo yesra mu mayen baabi na yentena ena o man na pam ntie fro wam na pam eho ne domaahe nkuru a wokochichireye enti wo kɔ no wonfa bi ena kwa yichiri suma enti suma eye doma ade ba akɔ esem hu no enti de akɔ sese nyina na nana Dormaahene na orchestrate enti no nse oka ya wo se Sampa eye suma dia aden so woka Sampa ko hye suma si dia na se Sampa be hye na ase because suma hye doma ase indirect
eno ntina mre bia suma epagya Dormaahene o panya Dormaahene enje me suma me ye man hena wo Dormaahene wa ba be ye king enti yempia dom ni bi nhihye ya ase na yenso yenye big eyi na nke betin yemfa bonofo nyina mehye ya ase na yen meye miwa wo ankasa nso aye obe wo nya bononi na enso so abetena bia bia eben bonofo ena ekon mo bonofo ni bi nso sa abetena ho enti ama wasua bonofo na kasa enti wo so ye bononi enu nti na otimi bie wa no ka ontimi bie wa no ka se brekum eye bono miwa brekum se ya Asante domten asokorefo a o se monko na monko tete ho na se domaafo no ka won ho a mo ama ya aso ate ena adwen ni nyina ne se enam se ya create region ne ya de bono kingdom na won din atoso na ena be ya bono region ni nti ekwan bia so ye be fa so atie no afiri Asante man ho because ini Asante region senka ya ante hafo region po nka hafo ahemfu ni nyina akra nka ba ka so mu nyina nzomo nka Asante ho nanso nam sa ahemfu no gina ye se hafo no wo ho enti ye be gina ase kontonkro na afi ya ye hafo region because mra na mu bomu no mpo no mutimi deceive mpo kukum hene ana wo ho saabre na edie bi oya na eme nwanwa se emaburu ni bi ana omo otojum ose agima mbedu akofa aba abron champion eyenye no kure enye na agima mbedu otosum ye ne kofa abron champion baaye ena enye na agima mbedu odi kan de kofa abron champion baaye bron champion ni woni wura Tachimanhene na Tachimanhene na kumfia me otosum yensa pen so ena bron champion sore ye opeja baaye enti enye na Dormaahene fans kora ena ya na mode ma no fans enye ne dia na mode ma no ba yenyi eno mfiri ho Sampa nsemi ami chire mu yi asem na ba de di kan nyina ohima afrim sabe na kofi so na odi otosum yoni na ewo ho na ansa na mekwa no so no Asante hene kopede ewo ho Sampa eye wo man a ede ne ho wo fri kakala ena oba beduru jamra oduru jamra no ena afei na satumba jafla tole satumba jafla a wodi kan ena di dom nanim ede won ba bia wati ntini din ne da so samba edin kori din samba asemwe okraje ho aginyi se nye no kore enso jamrafo no a wona wo ka se munsi so nkono enso kan se na tole satumba jafla ena di animu enso onse wu twa ntra na edu be bi na nsem nko na wu twa ntra fe na wo kan ya wo pe so enti asema America no ena oba betena wo sabre na ayifo no we fo ne mai German fo ne mai enu nti German fo no ba na ode okon betata won be kofa Sampa German fo no so Dormaafo ka ho Sumafo ka ho Drobofo ka ho eni nkuro ni bi enu okofa na Sampa hene otoso num okra no a ene okeka nsem hunu no e kan asase ekura ebe su kire Asante hene na napoku arudi kan okatachie ene okatachie de ne dom ekọ ene okofa Germanfo asamre ohina na odi wo enu ye na abokofi wobekofa won ema Sampa de ne ho Sampa de ne ho eye ne man ekosi mra obroni ene Asante bedi ako a okko etete Asantim okko tete Asantim wieye ekotena nkransa eka se ahemfu a won pese opese ye bia borofo ye bo won ho pan no won nyina wo mra na o mesan Dormaahene ko san bi wahu Sumahene ko san bi eno ena ma wode won ko hye Sumasi bim
until 1935. Nana Prempeh the second etimi wura mu a ne won kasaye esre kwan firi abrofo no ho se moma ye kwan na ye nkyekere ye man ne biem ena wo ma kwan ena wo sa institute the second confederacy of Asante man wo institute ye no ena de Nana Prempeh ye ne se ohene bi amfa na sa asekrata amra enti wo de wa asa asekrata baaye no ena wo se wo wasa asenie nie emudie nie udie nse de na mo se de mo ho no emra na Asante man wo ho no obi ansa ne ho ena ofiti asie bobo obi aman hene sa bre no mpo na suman kora be ye man hene go no ye brempon sa bre no ena suma be ye man hene ebi wo ho a na abrofo no epenso no wa bo man hene ba suma de na wo mo no man hene sa bre no ena Asante hene bo suma man hene obo mu enum achi ena manso ba suma eno ane efe ne nworobe no anworobe so okotena okotifo na ma wan asase se mo ntena so okoe o se ha de anworobe so go na asase ne rough ena ne asane dia ni suma ahinkuro enti okotena ho no enu achi ena asase ho manso sabeda suma ene yintem Sampa ntem enam se won nyina ka Asante man ho that time nti wo ba manhia na siesie ye ka asase no beebi a wo kon Sampa dia na mra wo ka no mu na Nana Kofi Sunu odi ka waye mre no se mesre mo mini ho amoma me chia me ya osa modua emadimade enti chia me ya osa modua ene babedi ade Chiame ya osa modua de wa nkosua bi se no onye hene oye caretaker chief but Nana Kofi Sunu odi kan kosu esuaye wo manhia enu achi Nana Kofi Sunu a otoso mienu enzo kosuaye saa wo manhia enu osuaye enu achi ansana Asante hene ye se obebo Sampa man hene bi ko de ne ho enu mpo Dormaahene drobo ese wo mpene wo mo twen na anya yie na Asante hene bo Sampa man hene fi se ode ne ho mo na mo pese nka mo hye no so mo enye yie na obo no man hene enti menua free mind ene mo amobusa Asante hene ene Dormaahene suma hwan ne do Sampa ebesi ne nyina suma hene se Sampa nye man hene na wo hye nase die ntia wo ka se nyina ne se wo pese wo hye nase na wo de akosom Dormaah na yesa ama Dormaah mu ayedu ni aka se wo no so ye king ade a wo se ebi ni ho no ono so pese wo ye bi so ho na asem we ye ba ye mansun ye ba ye obusa opani adama watra ene asesa na no ekeka nsem bi amedwene ho maintenance no because ye de hye ntimi mbese meka ibia ono anim se asem ne bae no otumfo ka kire mo se wo ma asem se de esi ye delicate no ono ankasa betu ne nan akokakala akoye nhwehwemu to ono opani na wo kan kura e video ade the truth about wa ka so ye wura esi wo koye nhwehwemu na ode hwemu no eba bibia beto wo ye ne hwehwemu wie no se momfa ma busu adua mra ana obi aye na busu adua koye obi aka ne de fefefe eho ana opani abu mahama busu a mo so mo ya akwamufo no be kire mo se ye de ye gitum se ye friends yele kusa asefo ena opani adama watara oye yana asini ena Nana Kofi Sunu monso so eye nyina asini asefo but sa moduafo de omo nka ho na mom de tie ne se opani nana ba akobaya na oye adehye no nana a ne fe Nana nua Kofi ena opani bi e fe na dinkra ebe bo no ho bosia so di kotua ne kabi
and what they were ba eba besi a wo se ono na omra metena na obetua ne ka wafa ne ba no ko and adehye ne bi kɔ ne nyinsen ye one ne nyinsen ye and okɔ wo ba omo bɔ na mane no so de mo wo a mo mfa kwara no ntome enti wo ye wo memenda na mo frɛ akwara no kwa me edinkra ewo mu an wo sa wo ma eka ho ana ema no nso so wo ye nti omo ase ebi ne yaw sa modua a odi kan a obeye ochiame a oma ne ye caretaker chief because na I say asem wo ka ema Sampa di nkunim enumu ena namu a akopia yaw sa modua otoso mienu a wono free fie ho ezo so ye de hye no na sa ene ye ade hye asem opani eyi kan friend saying opani abu mahama busuamu foi kan sa asemi otumfo chiame na baafo kantankrachi busa okrase ensensem ni aka fa mu ho though they knew it already nanso so mumusa ho asem ente saade a na se de omo kan ye nokore wantimi amusa edi ebiem enti eho ana wo otumfo ka kire mo se mwa mabusua di amode bai ene de minim akonwa no ho nyina bakosem nyina minim e kire se opani adama watara oni abu maama nyina mo yabusua baako nemo me nana ya rose die onka ho omo ye de ombesi awa na omo abeka ho bi omo abeka fie ho omo nka ho enti mo mienu monko na abusua monko pe be ma akonwa ne fata na momfa ni Asante si hene wansi hene ehwa na wo pese wo yi omo free mu nti okota omo a omo enya ade hye na chi na obe josi yesi hene dada wa nso so na wo de muntie video no uka mun sam kire udi ewo mu ana me dinim nanso so ma kire wo ba bia me hye na ne enti ana me dinim se me twen amanso ati sei me ye abusia dua ada enti ne oye mabusia dua ama me no me ni akoya enti wan family amamu enti obi na tro ma wo mia ena me kika ma omo oyeye na una na akosi amantu aja nso e akosi amantu aja anje Sampa hema na eno nso nkire se ma oye di hye uji ni tum dada na ahima afọ kwa na ya di omuye abusiabia na wo de meme de ne wo mu ayeti nkonwa so ene wo mu ayewo saa ehemfo a no mo ti nkonwa so no ne ahima afọ ene wo ugo jama bidi jama ohini be na wo wu no wudi ni di eye wa abusiabia me pa cho eye me ofa asie yawe ono ena adidi ado no so a ede ne bedi akonwa ti osini yesi ne dada edi asem no woka yemfa no nsi obi sori a wose na ana santehini nya edi asem anu omo ankasa kura eka omo se santehini omo nim so omo ya asante omo ka asante ho enti se ene wose wo bono ha na wadwene ye wo se enu nti bono is not part of Asante region enti obi owo bono ha no enka Asante man ho dia ene empa mo cho mo nka nche na Dormaahene se free na ekro ma wonsi boma abim enklemu kura se ye ne dia se nye ne dia de nye no wanse na meka na so mo enklemu because boma is no more in bono region as send your se ne dia asumenya konwa toye dia asa na Dormaahene kan wo se ade na Asante hina kwesi no ono no ofri ho no kura ofri ho
enti asomenya fo ye bonofo ana asensebe enti mefa saa kwanya iso na masre minua kuma fosugi dien bonon champion youth association secretariat to president na no me hu video bi manager pa na wo dwene kwan a bonon tupuntuo ebetimi akoso. That is what we want. But Sampa nsem de emfa nkofra wa yim this how be say points because Sampa enka bono eyi no ho omo ye nafanafo a omo no edwane pokotoa Asante enti wo de ko mramu o wo de ko tradition mu o Sampa is Asante enti se wo kro bi a wo gidi se eno de ye bono pure obetumi akan no ho asem na Sampa de wanhwe ye be se mo agenda nyina mo so ka mo wa adwen papa enti mesra mo eniema bi wa mamum fa ho nkwa yihim Sampa nsem nkransa nsem brekum nsem awu aduma nsem emfa ho nkohyem kandiaka sankro ne emfa wani nkoho wate eya futuo nam de ma wo minim se wo ye good guy enti onse nokre na me ka kire wo na monhwe so na mon kwan ye be fa so abono empuntuo ebeba no mamom fa mo ho nkohye ahensem na eya adehye no dia ana adehye no so sante hina enyi hine eno ane so say monko na monkonko yibi omo abai omo so omuni hine na wobi na adidi omo adwene yom sa adidi ato no ana ni bakọ no omo adwene yom sa adidi ato no akire mu se wonka ho wono anim se sante hine ko kakala ekoye sa research no ansa onim ade ba ko amahu ne se woni nyina so bia wasema wo ka wota kan sem hu opani ba ha ko press conference a moye no Sampa wasidi onim se ye wo gazette mu apo na Asante hene ne National House of Chiefs abo apo gazette mu tron so hia kona apo omoko apo no wa passe na ye nim se chieftaincy gazetting malpractices wom this away when the chieftaincy there are a lot of malpractices in gazetting agiti anka apodie nka school kwala na mpanyimfo tu omofo ena de mpanyimfo nimbifo a omoye buo one and warrior malpractices our chieftaincy gazetting mo madwin ye na sa ade na opese wo kasetia ya osamodua na se Farouk ne Dormaahene because Sante hene de ne de emra na Samba Jafla kusai wie ye no osai wo Sampa wie okusai wo manhia no eno ma krata de ba traditional council be prepare na yi na gazette na e de call bono regional house of chiefs so on fanko ena won se won fanko woni nyina so bia ena call to say e die nti na won fanko because bono regional house of chiefs bia ni to me say wotena obi ayisu gazette na ayisu e kodru national house of chiefs wa e ho na wo ko prove say we yi say assemble ho enti ye gazette na enye yie enso amuso amon fanko ena call to share say munya mu asede no mon fanko enti no mo de koye na no nyina no won say ohene a no na ye acting president na nakwadwo masa ena sign na Samba Jafla de no ba de mo de koye no wa unipa ya Samodua de koye no won say kodru national house of chiefs o mu say nipa es wo sign on the sign ye nipa es wo sign no enyo on the sign ye enti hwa na ba apo e wo say na nakwadwo masa ne sign mo so mo de command nipa foforo bi ene sign ye eno enti na ogitumu a enye yie so enti no kure wo mo ne say apo no de
mumo na mo boy enya na Samba Jafla ena enya Asante ma na enya National House of Chiefs mo amobo apon no mo apon ye chi mo anti ye return name forms no why openi aha medamo ase ye beto aso next yi meba brekum na empanimfo bi a nana Dormaahene sai won adwene no omo nso me ne omo aba kasa enti sa omo anhwe yi a ebe ha omo na omo ede oyone kese pa abaho na ye penipa o create problem kese wo Ghana ha Dormaahene mekoso aka me yase meka because Dormaahene mpanimfo bebre ye mpanimfo Dormaahene bebre ye me yonkofo ma dofo a me ametun so mo pema sempa di mi so mo video ni bi se ya na ha omo hunu se di omo nsinka na enso so wo so omo fa na sa because ni America na ye nokore entina na mesro me ni America no me se o ma bibia todin a me nso mani beje na me so maka bibia kama ya me nshira ye nyina medamo ase